die na ketia panso kamu ema ketia pa our fidie ne to sompa FM 90 Sompa FM why Yasim sompa mani die ni akatia pa na unu ada sompa de asitne imuno ema ketia pa ye no mai mun samma kodie mun samjina ne kasebo biji samni e jasu samjina sompa de aba mampu sompa FM ema ketia pa sompa TV MNG sompa TV MNG oh wisdom ni Boye chatu na kwasiye abra anaswai Ghana de shimama mamunyina mwajo Sompa 106.5 Accra wakwa Sante Mantemua Aya 93.1 na Sompa Ayiko 100.9 Mankasim Kingdom 106.1 Wanma Fabi Afei Domanso Kasiye boye atadamu ya anya samketu makra ano ya Sompa 101.3 Amaru Fisa Nkranzan so Kasiye bono adamu live abra wutie Sompa 90.7 Sunyana 98.9 and Afrita Chiman 106.1 na 103.3 aya takrade and atakwa aya Sompa 101.1 ni wenu nyina no aya nsamo do aya boabo no na anumere Leicester Company Limited na dawroma kasiebo atwato enekwase general bosunda to so enan afimpim yenu ane aduonu nsiambo no yaboabo no a yede ababa somo amamra kwaso yenyina yetie Sompa eba no nini animu no ebi anese arawo sambia si ewo andc amanyokuo no mu ama namso antie ya yansaka kyerosem na hyebadwane a wogina mu de ma omanfo a ewo ya waso east abato empaso so wonmonyafo no wachina nanom ewo ansie do sanso ana asoye a ehwama mframamfradwumade so ewo Ghana mamu adiaba ya wakyerose America mampanyi Yero Donald Trump na motu a wonmotuo no anya de a Ghana yefo so ewo kwan bia eso na opanyipa bi ade afutuo atudwa ya wode ama wose durumra bi a aya na sabe ye nuanom a wonmo kwa hoyehia mu se wonmo adwene mu ha womo na yekosa wonmo yade ede ba fie a ye wonmo yakaya kade no yenya hwe yie pa sansa yade de etumi eto obia Ghana Police Service ade abato dwa se video bi a enena montenso se ema mienu wonmo to agu akoda wanya mfinhia ne dumienu so na wonmo sibam ne sibam torofo ya na kaka no ye kasa yi sa ma ne mienu no aposifo ensa aso wonmo emu sanso na yebekọ adanse akrofrom ye no ewo Asante Mantamu na wonmonyafo Joseph Azuma ya wono ewo honom wapanyipa ya kwakọ ya de a obinye bida na manfo na bo wonmo sam shra adiama no na de asem na asie ewo ho yebekọ America emamu na America man no ade ababa tudwa US Secretary enso akasa ama wakyere mu se ne akoso awo America man no ane Venezuela wonmo entamwo no sebio nyantokwa ana wonmo soye na mommo America man no de eye ne yiemu entia afoforo bi aka wenmo ho yabobo no nyina no a anomra yese ho nkonya yese ne koso ye baba sane mu ede amawo na shanenso ese abontete abetimi atwa so a na wodama base eyenwumakuo bi adawromo ana yetena se no nsia kase ebomu a yetumede baba somo awo amamra kwanso Leicester Company Limited what the yas toothpaste and a brush atayechi medima for about center say what a time abato yade no so ade amount na fe yade no watu ase kora ya ansa emabiem na so wadu ne ba yede e wo kitchen ho a
ɛyɛ onga spices ɛno one yɛde yɛ Joe's bread and pastries yɛn kan kyerɛ sɛ 3 Ghana cedis o hot kenke ɛnya asɛm ketewa makra RSYD Novigi Studios nso wɔse kwane kotwa mfonyini papa kotwa skit papa na kyerɛ sɛ yɛm wɔ aba so time herbal mixture so ka ho bi na so wɔde malaria fever no nso aduro no ata yɛkyi me amagye adwa ɛna numere yi na meba bɛkenkan sɛ me korɔgye sɛ sukyerɛma aduama wo mene kyene waduasa soɔ no medin SOMPA FM AKOSUA AGYEIWAAH KODIE boaten afei yɛngye berɛ no nsɛm no yɛndane akyire ɛmfa ɛma mo awerɛwosɛm kɛseɛ bi asi ɛwɔ ma Ghana emu ɛnɛ yɛyɛ general boso dɛ ɛtɔ so ɛnan Ghana yɛnte asɛm dɛ koraa awia yi mu a na awerɛwosɛm ɛfiri Kwalebu abayɛresabea ɛba bɛtɔ dwa sɛ ayɛwɔ so east abatoa ɛmpɛsoɔ so mmarahyɛbadwani wɔnmɔnyamfo Mahama na sa turi ɔpanyipa yi wɔdaeɛ a wansɔre biem ne nyina no ɛyɛ sɛ ne ho dodo no ɛfiri anɔpa no mu ade bra ɛnam so ama abusua ɛma no so a Kwalebu abayɛresabea ɛnom de nkɔduruyɛ sɛ nka wɔn nkɔnkɔgye ayarehwɛ na abaama wo kurade a enkwa entumi nye brom de koduruyɛ nɔkwasɛm ne sɛ apɔmde adwumakuo yi a wɔwɔ no saa bra ne mu no wɔn ayɛ wɔn afam de bia nanso anya de etumi atentam yɛ kasa yi ɔpanyipa no wayɛ nyamede a ɛne wafiri mu yayaya na sɛ wo hwɛ mu pa no a yɛwura yi wɔgyina mu samra hyɛbadwani adema adehye a ɛwɔ yɛwɔ so east abato mpɛso so ɛwɔ NDC amanyɔkuo no edin mu ɛneɛ wɔkɔ mmarahyɛbadwafie akyɛ yie paa afempi mienu ane du mienu 2012 ɛna yɛwura yi ɛwura mu ɛwɔ mmarahyɛbadwafie na yɛhwɛ no abakwasɛm na nneɛma ahodoɔ yɛ a waba bɛyi a ɛkyɛn okura yi March bosom da neto so edunso March 17th afi apem ahankono aduosia enum 1965 ni mu no ɛna ɔpanyipa yɛ wɔ no ɛbɛto atiasefo asase so na nima ɛna watena ɛwɔ nkran mantemu enti yɛ kapa de ne yɛ akraman kyerɛ wanyini wonima adɔre wonima amenei waba bɛyɛ mmarahyɛbadwani ɛwɔ ayɛ waso east abato empesoa so na efra fimpi mienu ne du mienu 2012 de banwa no ni dwumadi a wadie sa mmarahyɛbadwani ya wɔn no de ɛtɔ so ɛyɛ mpranan a wakɔ mmarahyɛbadwafie no yade a ɛnneɛma aso ani yie papaapa na ɔmanfo no kyerɛ mu a na wababa vice chairman Adiama energy committee ya wɔ mmarahyɛbadwafie ɛpɛn afei yɛwura yi koraa no na wɔsan so yɛ member adema abadwaku a ɛwɔ mmarahyɛbadwafie no mhwɛ ɔmɛyɛ kwantempɔn nsɛm soɔ roads and transport committee ya wɔ mmarahyɛbadwafie ɛno nso wasan so abɛyɛ bi pɛn afei private members bill and motions committee ɛno nso no wɔka ho wɔn nyinaa no kyerɛ sɛ na tu ho akyɛ na wɔde wɔ ma Ghana mmarahyɛbadwafie no na ɛnya asɛm ketewa makora ne nyina mu no ɔbɔ ne ho mmɔden yɛ kyerɛ sɛ na no ada yi akora mpo a na mmarahyɛbadwafie wɔn ba kɔ ma wɔn megye mu no ɛno nso na wɔgyina mu ɛwɔm sɛ na yadeɛ nketenkete wɔ hɔ ɛwɔ mu anapa nanso na nyɛ yadeɛ a na yɛ yadeɛ aka no wato hɔ sɛ wɔntumi nsɔre ɛmɛyɛ n'adwuma ɛmfa mmoa ne manfo ɛwɔ ɛwɔ abatoɔ ɛmpɛsoa so na ɛnɛ ɛne sɛ awerɛhosɛm a ɛte sɛ yie akɔakɔsi ama Ghana man nyinaa titiriw ɛne NDC amanyɔkuo no wɔn akita hwenhwenmu ɛsaa na anam so ama ɛnɛ yadɔfoɔ pii no a ade yɛ akɔnsɛm akɔ ade ama mmarahyɛbadwani ɛne n'abusua titiriw ɛne akyemsoɔ duro abatoɔ mpɛsoa so mmarahyɛbadwani yɛwɔ Kennedy nyako sɛe ade ato dwa akyerɛ sɛ no kwasɛm ɛne sɛ wɔpanyipa na no ada koraba sɛ ɛne ne nansa ntɛm wɔn ne di nkɔmmɔ yɛkyɛ sɛ biribiara nkyerɛ sɛ wɔyade wɔn mu nim sɛ nkafiri kyene kɔ deɛ anya hwee koraa no sɛneɛ nneɛma nyinaa abiamuo sɛ adwuma ɛba abɛhyɛ aseɛ Ghana ban ɛsɛ bɛhyɛ no dwumadi aseɛ no ɛnka yɛwura yi ayɛwa so east abatoɔ mpɛsoa so wɔbɛkɔ akɔbɔ adwuma wadere sɛ kɔnkɔma ni agyan na wɔde aboa ama ne manfo nso ɛmpuntuo fa ne ntoma pa ɛde afra ɛne sɛ yɛnte asɛm da ɛnɛ yi yɛte yɛ ne so wɔyadeɛ yɛde ne kwaduru mu awɔ Kwalebu abayɛresabea wɔkye nananom awɔ ɛnsiadoɔ na adeɛ baako ɔbɛka no sɛ twɛdiampɔn wɔn fa ne kra ɛnsie yie sanse wɔn no anim yɛyɛ ɛna ɔyɛ ma ne ma nipa pɛ deɛ ɛnka yɛbɛka no sɛ nka wɔn tena se afebɔɔ nanso twɛdiampɔn no ɛnanim ne nkwa na aka ɛne sɛneɛ ne papayɛ no wɔse bia yɛ aduru ɛbia nka wɔtena se kyɛ
anka bonyono baako eba bebata ho a enya de a ade asem de ebebre ono ankasa ne kra ye fro wo semi mu na yakọ ensem foforo mu a Ghana aban anam ne sofo a ahwenkrofo amaman ho ensem so atrokrata ade abatodwa Metro Ministry of Foreign Affairs na krata ya wo mo de pie dwane nyina no afa America man no ene Venezuela de FC e won mo ntamu a efra no pa no nsia no de ba nyina no kase mu yabo mumu se Venezuela man panyi yewra Nicolas Maduro panyi pai ya de se America man panyi yewra Donald Trump wama na SARFO akwakoma no so wone ne ho kane nyina na eno nam so ama Ghana aban won ma krata chenchenchen ya wode apie dwa wobo amane no kwasam no se enei wo ba Ghana emamu a won mo kire se woman no yeje kemma ka bi edi afei sɛdeɛ bi ma nyinaa so agye atomuo sa international laws a wodo ya wo mo de yɛ dwumanya de a wo bi biada ɛkɔ akɔsanka mu no saa pɛpɛpɛ ana Ghana man enso agye di saa nanso yanto anka a ankɔsoro anso ɛna arewosam ne asefem sam yɛ ti sɛ yie wo ma Ghana yenso yate bie sɛ nei wokɔ Venezuela mampanyin yɛ wo no America mampanyin yɛ Donald Trump wakɔ tabiri ne sɛ nwa atu na sɛ banche ɛde na firi hɔ adayi a wɔkyerɛ sɛ ne dwumadi a wodie ne manfo se wo mo bonyo so enti wo so kɔfa no na de Ghana kora ɛte yɛn soro mu ɛkyerɛ sɛ America mampanyin yɛ Donald Trump asisu SOMPA FM ɛkyerɛ mo sɛ Eyade se America man no bekoso a na won mato so ahwe Venezuela man no eso kosi se won benye nipa fofora wo ba besia na mu se mampanyini e wo Venezuela e man no emu na eno na won mu bisa se anyambia no ye kɔ anase ye ba amama ya wodo a won mu nyina do mu nsa ashanti ase apomase se ye international law e ye adwuma enya de amra be ma ho kwan se obi betietia no yonko fa hodie so na nkamfansa sabi yo wakɔ abokɔbɔ awura ne man mu na de ensem fata wakɔ akɔye no ebi na se America man panyi yɛ Donald Trump wɔpa se wɔyɛ no na Ghana man de enya de asade no yesoso sokora enam so nti na ne kyene yada Ghana ban se yɛ Donald Trump yɛ ɔyɛ America man panyi wɔnhwɛ na ena ne kyene yada Venezuela man panyi yɛ Nicolas Maduro wanyi no na wɔyi no ananya ɔno nko an wɔyi no wane ne ho kane nyina ana wɔyi wɔnom ama o masan so akɔfie akɔdi nkwapiapia akɔbɔ nkwapiapia wie kyira wane ne man asan so akɔka bom se yɛfunu kuro mu ade na sɛpa sa America man panyine ba kyenkyene atwan de enya de Ghana ban yɛbɛkɔ so a na yɛsoso saa ensem no eso awusia yɛkɔ ensem foforo mu na wɔpanye pabe de afutuo atodwa ya wɔkyerɛ mu wɔse ene wo bɔwura mu ɛwɔ yaresabea ahodo no a ankame yɛ sɛ nipa ahodo yɛ wɔ mu guo no dodo no na sabio ɛwɔ no hyɛntare pa nanso wɔn madwene mu ennioma enhyeda enkoyie nanso awɛwosam no sɛ kɔba no sɛ yɛ de obi ɛkɔto bia yɛ ahodo yɛ yɛhwɛ adwene mu haw sɛ yɛhwɛ nipa na adwene mu ne yɛhwɛ mu wie na nipa no bɛfia na sɛ abusua ayi ne totwene na wɔn mu ayi ne emu kra sɛ nipa no enkonkɔ tena baabi adayi a na adwene mu ka no ahwe ya wɔde bibi bɛbɔ no ɛne ade saa stigma no a ɛwɔ hɔ no no a yɛatena se a yɛ nhwɛhan ɛma no agye hini no wɔbanyipa yi kyerɛ sɛ ɛnyade a ɛkɔyie koraa wei ayɛ Mrs. Millicent Nyameche wɔno ana yɛ mental health coordinator ɛwɔ adwoso kropon ni mu SOMPA FM wɔde afutuo ato Ghana man anim wɔsɛ yadeɛ wɔ hɔ yi ɛtetaaba so wobi atumi yare mane yeye sane ene wo hya atade no ebeduru mrebi na ebia no obi na ehye watare kyerɛ sɛ wonia wafiri mu ya wonka atiasefo ho biem saa nso ana adwene mu hawo hɔ yi wobi nim dako a ebi betumi akyewo nam so nto obasere pa sɛ kɔba no sɛ enuan mu bi nya adwene mu haw na wɔn mo ba fie a ne yiyi wɔn mu ebi kurampo wɔn ma wɔn madua ne korare yɛ de ma wɔn mo akyerɛ yɛ totwene no saa su ne ban no a ɛte Ghana fo mu no yɛ nyaye a wɔn ma Ghana ebedi enya kyɛ efre bibi stigma yefa ne se obi wo adwene mu hawo obi wo sebe yare bi ti se HIV no obi en hu no we de won ka me ho enyiyi mu na ewo wo ye ho ene sebe ignorance na wo lack education obi onim yare animu se ne mu nsensem tiente no ne a ope bia treatment bia enye bia no de ma ne nipa no ukoye communities na nipa dodo na ne ka se yare we de obo nipa na ebeba wo so ntimi mfi yefa yare bi se tware yare a yefa na epilepsy ubekọ community bi na nipa twada ho obi agina ho no wo hwede odi ne phone twa twa adaya mikoso ni mu no ka me anhwa menya yare ne bi patente sa enti sane yesi yi ye ne abusua titiru community ye frim edian ye de ato yare na anu
Awatri no ana general manager at the Menhab Rehabilitation Center. Ora you Mary Mensa and Sonia Maniboni. Kwame Redu etwetwe nkomo efa asemi ho. When ya sebio adwumha ni wo fienti wa relax se bia enso bede bia de sua me ehun se ni pa be na ya hye mu ba ko wa adwumha eti enfa won ni fia wo fi musika wo bia wo didi ye wo bi o wa adwu bet e bia empie ye se mo ma ba fi wa de bebre no na sebo mo adwumha ya hye ye coat bet ye nwa ye ho ni nti ye hu nti mese se ye ne ebi mu etifia ye nwe se be treat wo mu ye stigmatization ya na edoso obi wo wa hwe na wi ade ni kofie no ni apam no ebi si bebe ye we ya hwe boy na wa ye okay no de ni ref mo so ni dan wa na wo se esa de ni ba ye office e betena ho pon eti ade no nipa no onya ba bi ta na onya nipa wo wote mama no a ni nyina ya bo ma yare no etimi ko eti esese ye nwam ni ma me mo ni ye fiefo si ye hnya obi ana si ye nwam no bi ya busu afọ kosa wa ha me ye nyu o moto twene se nyankopọ ye wa do na de ne be so memory pa memory ko be hwe na ma ne ho ati ne wotine se de na ebrewa enje na jeje mu Awatri no return carry general manager at the Menhab Rehabilitation Center. Ora you Mary Mensa na Maniboni. Kwame Redu ana to the free asante mantemu ebe esomye. Ye ko ensamfo from Ghana Police Service at the Kratabi Epidra. Ora yire na ora Miss Juliana Oben Superintendent wano ana eda posage makoye won kramantemu wakasa edema wonum na krata ya epietwa yi emu amane kakra SOMPA FM aposifo ansa so nipa miensa bi mu a enei wosuso se akoda ya wonya mfinsha no dumienu won ma hwe ne hwetoro ama akoda no wapra die mu oden pa na saa arewosam yi asi ewo La Roman Junior High School entwia so won mo pe December bosunda na toso aduasa ena sa hurukasam no ekoso na ehu video so na ene na monchen so de yenim sa Ghana de hye mo nyadodo no ahwe anya bi atie sene emu nsam asitie na aposifo akiremu a na sa December bosunda toso aduasa baako ena eya akoda yi a wonya mfinsha ne dumienu bibinti yamfa no din antudwai wone ne maame eba police station ebe yi aposifo so tire se ema miensa bi a baako mfie ye mfinsha no aduonu enum wofoforo wa aduonu mienu ena de wanyini wo mu wo aduanan enkono wo ma siba makora de sibam torofo nya asem keto mampa ebra aposifo hwehwe akora ne ho no na kotwa ewo wo akora ne ho akere se ye de enuoma abro ne pa na eba no sa no ena aposifo ye se dabi ewo se wo mo ema no medical report forms na afie wode kɔ ayarsabia ekɔkɔ hwehwe na pomudin mu enti won mo ye no saa amanei won mo ade akire akɔkɔkire nipa makomako amiensa yesusu osesa ewurukasam ya ekoso no won mo anim ehu bi na safo ya yeka won mo asemi aya princess giftan misope won wonya mfinsha no aduonu enum afei de otoso aya precious giftan misope won wonya mfinsha no aduonu mienu ana de oreto okura enso ya Priscilla wanyo won wonya mfinsha no aduanan enkono kire se won na anyini wo mu ye fashion designer by profession ana jese wokodi se adwuma no na yakasa de aposifo kire se safo yi de wo mo ewo aposifo enchen ya enei woboa amanhwehwemu mapa atumi akoso sane ebeya enuoma nyina da ebetumi agina ye na nyame ya no wo kina ye no aye general bosunda toso enum no ana wode maamefo mienu ya wotumi aso wo mumu no ebetumi akogina emra ano na emra ene won modi ni sane yese na efacha yie pa na ewie kira sekoba no se emra ne bubo wo mo ho ade a ene wo mo bedi sane yese na facha ebiem won mo kasa ade atia sanya dia ese wo bi akira koda ketwa na wabura kora na wapapa na sum ana waye na yakaka de ne ade no aposifo asoso ewo kwan bi aso nam sunti se wo hunu se wo bi aye wade ya ensam fata ne tia Ghana mra ma aposifo asonte na mom se wa wode mra ehye won sam no de anya de Ghana Police Service sade no wote a wabasoso kora amano SOMPA FM Awusua ye kwotapa na tapa no wo ahafo ano North Kopon mu ewo asante mantamu na wohene ya wono ewo krofrom ya no ewo tapa ena wode asamo atudwai nana kofi nyampon ena ekasai wode ato Ghana fo nyina anem sa enei
Woman no anka say nyina nya pepes one akrai na yenhwe se yanamotu awodo ya yebetuo ye nioma awodo ya yebeye ne nyina beso awurade ani na afei edimu yie papa wose ne chichiru pa na sa yebeboa ne aka aban ho na enioma awodo bi tese suku atan afei ebo ho sa hodo ene nioma edi mpuntuo enkanko yeyo eba no ye nyina da yebetumi ayebie wose no eka na koma enenei watumi ayebi ade aboa nam so ama enioma awodo bi tese nuane enkoko ene books ni ade ware achebi ade ama ekunafo ne womo anyinyini e wone mpɔcha mu inam so nti ye nyina ye bia sabi mpredua nyade e besa hwe no krampo ene beboa ma twede ampo ni hyira boso no watumi ache ade agu yenso abra nana kofi nyampon na wakasa no na yamane boni ebeneza owso nsa e ho no mu a what will be Edinburgh say? Media me no me believe say sikaduro in the baby. Sikaduro nyina ne hard working, savings and honesty. Oba yiro ho aye adwuma. Na watimi aboabo sika no. Takukura na benya wo de to ene e kire onye taku na de ka ho na ekonomi. Na obesa ma no kuradie adi wani mu kan because we di no kura me bia because me adia mahu kakra ne say I was away from an acro from Henano, and no I watch a pa. Nana kofi nyampon ana yeten kano na eno watch no ana tapa manhene nana dusa twere wampem ya wodi kan wono so ere na asya sonko ema ye twere se no kwasam ana se na kofi nyampon wa ya de ye papa se wahunu kunafo ene wisia ene nyanka SOMPA na ekire no wamanfo binumu a wono so enya asaye ye de yi asomfa so no wom so da sesei Ela si nyamisha no nya ne kese pa de na na ye de ye ni so na ye ni so papa se awurade de wa yi bi ba bi esika ni free ye no awurade sa ma na mo sa afisa amre ya ye nyanka ye wisia wo mo ni bie wo betimi anya bi amaye ye de na se nyamisra no nankofo twede ampon na mde dana na na mase e ka chele se nyame wo nhila no na onya ne kese ya wahwere wa yehu bia nyame onhye na nemu wone ne yere ne nabusia nyina abusia wai aye adehye binumu a wonom enya eso emfaso no womo ene yekotie ye ya kyese na wonom kyerkyerensemu enso ede kyereye ese enei enioma pinu a ena atumi akoyie ede ama wonom no ya toa ensam no eso Onmonyafo Joseph Azuma ayemra shebadwani ya wogina modem omanfo a eno so ewo adanse akrofom abato empeso so ewo santemantamu eni opanyipe waye ade a obi nya bida ewo ne empeso so ne nyina no ayese efiri da ne manfo eto aba adema no se mra shebadwani ape eno ka ne hontam se ade yempuntuo afei enioma wodo a ede enkanko yeyo ene kwa hosan babra ne manfo no wobehwe na waye bi ade abo yi papa na yakasa yi ekunafo basa pem ane akire yi ene wakwakwaye wonma ya eno so ene nioma wodo bi ya wode ahye wonmo amfurumu ma na ebra wonmonyamfo Joseph Azuma wakwaye sa ayeyi awieye ene one ne manfo di nkomo akire se wekura ya asase afe no oba na kese pa sanse ne bosha wodo ya wo hyeye ene se ne manfo pinu a ehu ne mobo wonmo to oba adema no afempimienu ene aduonu nan no kire se wonmo je na wa tu na wonmo doni yi papa nam so nti ene yi a waba batena akonya so yi a nyankropon adaworoma afia kwa apura bato yi na ya se wura fufromu no na se ewo so ye ne moho na wo hye ne manfo bo se afia yesim yi enhyira ne nioma wodo de begu akwan mu no eye befua na me ne nyame wa pam bi a me ne ko no kokoam se oyamado na me din kunimu a me de omo a omo ni bi ti se mmerwafo ne akunafo me de omo beto makoma so a bibia me ye bia me ni din jawo ti afi so ye na maya ma de se afi din kan wo me 4 years ya din kan mu no me ye adoye de ama nipa empem ne 100,500 anti adoye me ye ma omo se me ni omo didi ti se me package aduane e ma obi a na afi so doko kakra na me che emo anwa macro and toma and the mass nipa in fact o 1,005 but akrufom consensus no emu acheche I was your near turn kai ayamra shebadwani ya wogina modem omanfo a awadanse akrofom abato empeso so wonmonyamfo Joseph Azuma nana ana yekotie ye no yakọ ansamfofromu na wokọ University of Education Winneba campus womonkrabata bi ye watachima na center hono no a
Chancellor ya no mo aye eya Councillor Charlotte Apia we lecturer ewo suaponi mu ene wode afutuo etudwai wo se wiase wonso woi eno anipa koro ye afei se wo ya ma onuano na se wo ya matwedi ampon nam so nti wo basra pa edurumra bia ya na nyiyimu na doso dodo wo bu wonu a woni mpefe sa ne kunu eba no ne tie ana wakwakofa obi akoda ne te ye wo senka akoda ne wo hwe ne se ne yefuru ba nanso ayinam sa akoda ne nya ne banti ayakayaka de a wode akoda ne ba fam wo no aya na no odin wo hunu sa akoda na busua ba besra no a e wona ne wo wa bepopo ama no fried rice ene nam wada so se tie nie wo abranya sa na wo ya akoda no e wo fie wo sa ne ma no nyina aya na ye ne yenka hunu se eda yanim etwan ye se ne anto wo dache wo ba bi ebetumi ato no nka obi ampese ne baba kwakotena baabi so abrabo mu nsem na eka ye ho nti no aya na ba ne sa unu kunu ba nete wo ba se de wo ye wo kunu ba no sa na wo ye wo ba na aya na yire fi se kama ewo ho me nyi no me hu se omo aya na etwitwi om ba de nyina ye unu kunu ba nete na so no na enya dwuma ebedum bebe no benya kunu pa eja Awusia wai aya Councillor Charlotte Apia no wai lecturer at University of Education ayata Chiman campus and yetenen kanona maneboy yamane boni ya watu yankra efrita Chiman so fuma me watutu atuo ana ede ebasom ye yatwa ansam no eso na Y2K group one so abo modern ye papa and ya woko biem so number 1 ye no ewo afo no southeast mansini mu a asante mantamu a one more ahwe abo modern abo mpempe ehunu se ene Ghana no anka sankasa de ba ko a nipa ema ye ti nanan mo wonse ado na afen so krampo no emwa ya pom den eya honidie nam so nti wom keka won mo sase dustbins awodo ene enya kuma akora praye ana nioma awodo a ye de edi ehuni ewo fie empochamo a eyeye ena won mo ka bo mu ede ko cheye enam so ama eneyi eno so akwakwa ya de a eda ho yi papa na ebra won kokodu ye na ya SOMPA FM wo wuso ansa ebutu wonam so ema won chairman adema Y2K group oro mark adabo atwetwe enkomo na nsam a ode tu dwabini for the past 5 years. And no more Y2K at me a year at the Abua Bimsumai. We are starting a book share to buy a Jesus and supply my school. And they buy a school for the so my Musa, your mano, a cage for the so even your television. Let me the Abua Aman so at me at the Suadia. Meaning I know my Y2K at me. I provide this items with the map Bimsumai. And then so yes, I Abba. Na anwatri no ana unit committee chairman ora ado Moses wono so ade anasia sonko eto asosi na okay grandma asome ma unit committee na divide I was on your turn and carry a unit committee chairman ya wano ewo biem so number 1 yira ado Moses na manaboy Ebenezer Owusuansa ena ede ebesom ye afei yakọ obi emanso US Secretary aye owura Marco Rubio ana wakasei wase America man no ejina brane se konkomani agyan pa afei womobotaye womotirimopo wonmadwene ani nsusuyi enam so ama Venezuela mampanyini womkoma na so na wode ne hokani aka won sabio anya boapayo enanya se bia America mampanyini wo pentokwa entia sanse wo hwemu kura no a ye Donald Trump kura betena konya so no wahwai sanyade a wobema kwa ma homan awodo ako eninti ena oguso a ene Russia ene Ukraine man no edi kasesie sane ye beya ntokwa ya afunya mu obese mfinhia nan nie no etu obetumi atwa namso nti womanfo binom a won mo keka sa America mampanyini pentokwa Third World War ne ade no enya de bibia sa ho na enya ntokwa nti ene ye Donald Trump wo hase a wo yesa na wo hwemu pa no a enioma wodo ye koso Venezuela no wo mo kyerɛ sɛ wo mo kasa won mo ka adagye bɛbɔ yan agese ye pa da madwa bi tena so ne yasebere ya no pu yeto ansa ne yatimi atie sanse mu nsɛm no dɔso ɔman no ankasa na mampanyina no wɔte akonya so Venezuela man no mu yewura no waye adwuma yie pa ya ne nyina no enya de ne manfo ɛbɔdwo so ne sa ne nti ana aka ho bi ama America mampanyi yewura Donald Trump ade asi ne boagye ata ne ni ase saka agikaji ɛyɛ sɛ
one tena se ama nkrofo ama manso wo mo mrasa sansa wo hwe Ukraine Russia ntokwa ye funya muo no a na namase se ya ene pagya ye nam so nti wono no ba ya wo pasum dwenti ene na wasama mpanyini no wakoma no so na wo hwe se ye benya na nam sini a wono de akromafo nyina bagye na tomuo wo bagye no awa atu ansana wo ba makan awo panyipa no wo be pie monten so a wo pie wei ene nsema wodo a US Secretary Marco Rubio wade apiedwa ya wabo emu amaniere de da yekoso ya ne pitire ha ne yegina na ensamodo ya yeboabo no na yade besomo sekase kwasiada ade no yade ne nyina da esie hye ne nsoen sanyumako bia daroma na wonom eso yasene Leicester complimented wade ya toothpaste and the brush atayechi RSYD Novige Studios nsunie wase kwotwamfo nyini papa na ho ento Joe's Bread and Pastries 3 Ghana cities wholesale no chese dokono papa ya anya sem ketwa onga wadu ana bayada no na woso de gum medima for about Santa so the time to yade no so ade ama na time aba me chance aboa etiridi malaria yade no wato ase de kudeku enso atumi ede afiri honom na afiri no wofidie no wode ato hanom a ansamodo ya yade ebramo no de edi mu akotene no bi ayese no asoro dwane ya wogire mu de mo manfo a ewa ya waso east abato mpeso so arewo sam ababada dwa etrose yewura no wochina nanom ewo ensia do sanso na Ghana ban adiaba se America mampanyi yewura Donald Trump enne ya na motu a wotuo a Venezuela man no eso no enya de Ghana ban yesoso so ekra sanso ane ye konsem foforo mu ma posifor de batu dwa etrose ewura no mu binu mu a anasa ema binu mu a won mu yesa koda ba ye wonya mfinsha no dumienu won matu agu no so abro ne brotro ewola Roman Junior High ya eno ebe nkran ha ya no eyade se won nsa aso emumienu mu ya emra ene won ekwa kodie na afoforo bi aka ho bi ebra America mampanyi yero Donald Trump eya US Secretary adeba ye trose anamoto no America atuo no sabi onya ntokwa no mu hwehwe na mmom eye asomdwie mi amebetena se na mekenkan ye Adam catcher magun seminyina waso minute no aduasa aso adema wo no eyeme AKOSUA AGYEIWAAH KODIE boaten ya so resoko na didi ho atwaso demum hyane soen se franyame yadma wo kina ede kro no ye hye adwuma ase gidigidi news wie pe Ghana Today eba betwaso sane yedane de nyina munim no na fei de di ho enso atwaso aye hwo ho so ye na ho masem makraw